oyo no kwafo enkachi asetra na kire wo so eno mama ye ten nipa bi ni sa ane asai nipa bi ni sa ane wo de anya ye biem nipa bi ni sa wo yare de kopiem na so awurade na wo ntonko na no wono ma ni sabe ni we so a hwe tomia esori tia ne ma ne blase no obekai wate arafo mummy anya awurade mu chedie Hebrews chapter 10 verse 38 no wase na de ofri gidie mu na de ofri gidie mu treni mu ebenya nkwa na de ofri mu no ne kra ni nso no abrantie fa wo tu awurade so nyane mu gidie wa treni mu fa ho ma no hye na se ye de opɛ eno na yenkindie ma woni pawate de awurade aka no woni pantimi nsɛn da biara da arafo akachi die nanso nkachi ma awurade ane ni pa aka die nanso onyame nka bi awurade wone ne yakwankyerefo sa awurade wone ye dwarefo sa awurade wone ye petipagafo sa awurade wone oso ne asase kura no se kosua abrantie adwansa kachi ane utiri mo fujon ni probably say fujon ane ye hu ase an wache ane da be na be ware ane da be na be tukwai ane da be na sika na benya bi he me kan fa Awurade di amount say nkwanhye so me de ma say Awurade kai Sarah ne Abraham Abraham no benya mfie be empo aduakro ane aduaso na empo awo bae dia odofo enkachi ma wate odofo enkachi ma wate na wo nya mfie aduanan ena wusu pepo ani wani suo Awurade be ebegyew no ma kachi di amount ena ma ye bisi basama ena ma ato sini amount usika sam no I say nipa bi ni sa enye ani di ade tadi ani edi mpo aye din amount nanso Awurade say wono wore mpawo wono nyawo so kaya bes ebra Bible say ya woni yamu na anso sefra Awurade na Awurade jeni so ebra Solomon no busa nyansa na Awurade no manyina ka na hone dia odofo me no mi na nkech wate di wo na aseye de asay ni di wo abrantie minuama enkechi momi entwe amfro pani mo bani na ma yentani onyankopon temtetie bani na mi onyankopon ani monyam si etimi twe amfisa no we ya odofo o Kristo ni na so beto no whatever you are you face a problem abrantie na so problem ni nyina echi no enso nseno wasoma wama ane de tuni pa emma yesu enso ya yetimi gina no ema ne ma yesu de biara da dan nyina fa wo Awurade dan nyina fa wo Awurade enkachi ubun sakachi enkachi ubun sakachi odofo Awurade wo ho momi afa mpaebo enhwe na chiri kwai momi afa didie enhwe na chiri kwai ene na hia ene wo pase yenya ewo yenche sai eti Jesus Christ din we ene na momi afa ho nto so etia eya ho tifo din etia empo odamfo a etia asusu timntumi biara sai din no ene Yesu Kristo mini anom momi afa mpaebo ene nkotesere nyensa no wani din mo na sai din no ye pa he owo be pa de na nse benyane ade bi be wudie na nso benyane abambo be ba de na nso benyane enda so be sa de na nso nda so be ba odofo enkachi meni anom ade na Awurade hwe free ho Deuteronomy chapter 10 verse number 12 tifia so se Awurade apede ose na afa Israel ede na Awurade unyankopon de pe no won nkyai odafo enne Awurade hwe no abia afiri nkyai mumientie saa de no yetia he osunu ebefa ye ni ase aba nanso Awurade na opepa ni suo no obepepa ama me no mienu ose na afa Israel ede na Awurade unyankopon de pe no won nkyai ene se obesu Awurade unyankopon na wana na kwa nyina so na woto no na do akoma nyina ne wo kra nyina soma Awurade unyankopon
na odi ne mransam ni na hyade a mere hye wo nei so na ye wiye hwe osoro mu soro ye Awurade Onyankopɔn dia asase ne de ewo mu nyina nanso wona nanom enko na Awurade bata won ho se obedo won na wayi won asefo a wodi won akira enemo afiri aman nyina mu se de etie neyi enti muntwitwa mo akoma twatia enti muntwitwa mo akoma twatia na mo nsene mo kon bio na Awurade mu Nyankopɔn ye enyame mu Nyankopɔn ne Awurade mu Nyankopɔn Onyankopɔn kase ne otumfo a ne ho ye hu a wonhwe nipa anim na wonye adamudie obu atama awisia ne okunafo na odo owo ma no aduane ne nkata ho enti mu na owo efiri se mo ye owo mizima asase so Awurade mu Nyankopɔn na suro no ore na som no na ne ho na bata na ne din ho ntam naka won ne waye yie na one Onyankopɔn a waye no ma akese a eye hu a wani ahunu yi ama wo akra aduason na wo nananom de san ko mezim afa Awurade Onyankopɔn aye wo dodo se osoro nsoroma hallelujah en Awurade en na masam yesu se men kan kire se arafo se yedi sanoma we nyina achi a ya ketu abi se mi Israel fo no musa akra aduason na nne yensu abeka ho bibia enye eni da so ma menu mienu enkachi Awurade hwe mo me hwe nkwaje emfa me ekra fampaibo eka wasam chi okese no wanna obeye onipa ni nkware ma onipa obedi ho konkonsa onipa obebu apamu onipa obeferiu onipa ni da so ma no obetimi ewu abrante fa wo to Awurade so wono na yenhwe na chiri kwai meni nkwa woni nkwa ne se Awurade ene wonkwa mo me hwe kwai bia eye Kristo kwai no John 14 says waso won ne kwai no ne kware ene nkwa no obi mba jale nche this one am so mo me na Awurade so eno nkwa ne hia mimi ni nkwa woni nkwa afutu se amere ma ne se de Awurade aka no ebebe mu amawo si ebedi na hyele na pede so dia nkwa je be ndia mo me hwe yie wiasa setena enimu adeban no enche na atwam wiase so enso ahwa baba wa abrantie unkomu susufa ho ba afode ma wiase fa ho ba afode ma afoforo Awurade wate enne nkwa ewom ofutu samwei nkranhye samwei eni daso samwei enkwadia samwei ena no pay Awurade se mene wonche onkaio wantomo enyum boy wase fampaibo oje ne boye ora fosenka obeti enyum mu nsamwa ura hodie eni daso asa abambuo asa adwuma na ye basa akwanto na ye basa waware na ye basa ewuo ni tetel nanso ma menka nkireo Awurade na we yentipagafo no ye besi entrase de nanso obema yenso ye be kɔ fam de nanso obema yenso ni nyanse bebre en wase osenka foti dumechen dumiensa no ose asem ni nyina wi ani se so Nyankopɔn ni na hyede na pɛde so anopai wonti na nyim kireo subscribe on YouTube Evangelist Samuel Boateng adafo asem ya bai eyen kwaje ma o tie na nya asem nya futu sem firim ne fa bi ma wonua na ono nso kwa mane bi mu a wakai asem yi afiri asem afiri Awurade nche ena me so abai onkai ondom fampaibo etena se ebesiw yie ensiw yie ensiw kra yie oh Yesu Kristo dimunti amen shalom peace bye bye.